asem senimu enkomo kra na yedie ene ya ma matwi na nwure mu so ye ka me ho asa. Listen to me. Say eba ne saa peace in heart you will never see. That is why we are praying to God. We are asking him. We are asking for his peace to reign in our hearts. Erade asumdwe metena yakomam. Erade asumdwe metena ye fie ho. Empire me pesa obo no. Kasa wurade mo asumdwe emra metena makomam. Mo asumdwe metena fie ho. Mo asumdwe metena dwumanim. Mo asumdwe metena omanum. Mo asumdwe metena kuronum. Ma wasumdwe emetena sorry ho. Say a wura busumi fufuro mu yi. Ewurade ma na sumdwe. Ewurade emma na sumdwe a ewie peyo. Emra emetena se. Ewe yakoma mu ni abrabom. We pray that the tranquility of the Lord will calm every storm in our lives and grant us rest from all our struggles. Sa asumdwe no ene sa jojo ye no a se kambo mu a entu betimi enya asumdwe but na asumdwe na nya jojo. That is why we are praying for these two to come, peace and tranquility. The tranquility of God will calm every storm in our lives. Asrochi biara obre ade ati nkrofo esi apenie. Nkrofo esi apenie na enra me reading news bi na oko enkran Zongo Lane eja eto Zongo Lane shop bi mu ene ka ho 3 days ni on my Ghana nyina yentimi ndum se eja no enya awere hosem enti ya wasumdwe but tranquility ni on my num Ghana ya wasumdwe o but enioma ema asumdwe na wie peyo no ebi ni on my num. How can you tell me say eja ato edan mu na ye de edamiensa ye da so gina ho ayentimi num no san say akade emfidi a ye di dum ja no ebi nim oman num nanso so oman no ubekwa akohwehwe mu no ni aka kire wo say remittances nko enkrofo a send sika edi free amano ne ba Ghana ha almost 12 million US dollars. Yes ayira emfidi edi dum ja bi ni oman ni mu enso so sika tumi yira oman yi mu ofro kwabena ne ba betena committee anim say have you chopped the money or say yes I have chopped it with D na yes the shirem into oman Ghana here peace and tranquility before we will be able to see the hand of God. Asumdwe di oman ye obi ka tro se eni asumdwe anu o daada o untu kwan ko obi man so a one way you will take the peace we have in this country for granted. But say utu kwan ko ba bi na kokohwe asumdwe no o de toto ho a you could clearly see say Ghana ye ba na asumdwe ye obi but asumdwe no enwie peyo e wo man yi mu eniema ma asumdwe na wie peyo no minu mienu ye ni bi nti oman ni si apenie aropa ye mpa boni ade srade nyina ne se wurade mo asumdwe medi hini wo yakomam emedi hini wo ye fie ho ma wasumdwe ye mpotemo no oman no aye tim adwuma no aye womu no mo asumdwe mra ho ye wadwuma bi wo ha asumdwe nim o adwuma bi wo ho no asumdwe nim ade atia no pa yi a wadware a wo be ya dwendwen sanse asumdwe eni adwuma nim awurade ma ne mpare yen si ebekwa akowura adwuma a asumdwe nim adwuma a wankasa kra ntimi nya adwene mfa nwen mo wa abrabo da bia na boss di ke manager di ha deputy manager di he we so de ha asumdwe nim
when it happens like that, you have a divided attention and you can't see progress in your life. But I have come this morning to raise this prayer point for you to pray over it vehemently. Ask God for his peace to reign in your heart, in your home, and in your community. Bompaye, ne kanchire urade say, as we enter this new month, in fact, we have entered it already. As we have entered this new month, let your tranquility calm every storm in our lives and grant us rest from all struggles. In Ghana, we have peace, but yet we are struggling. I was watching video bi abusia. Sanya me no kasa right now no Sanya galamsey no asan bounce back no ehu. Sanya nkrofo asan ye galamsey no abusia ehu. And I cry for the future of this country. I fear for the future. Me bisa me ho say edie be na sensi what is happening. Said nkrofo asan to ahye galamsey so na wo mu tuo no. Tes wo mutimi tua wo mutu ni krom finfin kramfo bia ho oman yi si apene oman yi wasumdue but ya sumdue ni nwie peyo ede na ekoso mpanimfo oman Ghana oman pani o se oman yi bo se wo presidency kura no a wo de beto so oman pani galamsey no asan babako na said ye tunu no ehu. Now galamsey no ya to ahye so a ye tu galamsey no with a certain impunity. Ye bisi an say ekoba say ye kra nsuo e de abo man yi mu a. Yen ntumi ntobi no ye be den. Na nsuo no kra na wo kra de aba no, unimu niam a wo de afrafra a wo de ba. Already no wo fada mpam ya ye kra ba ye nim ni wo de ye sampampa say ye akokonam say ye pete say ye de aminu mi enu ye nim. Ene yewe na hwe oman yo Onyankopon ahyira yen na wadi bibia ye de dom oman ma oman tumi wie peyo awurade de bi di adom yen na ye wo nsuo kan tete no ye kwampo a yen hyeda nyin bia saa no me ba beto ye ne ye nana na motie yi ye kwafuo mu a na ye mfa nsuo nko o de ane so na na beka kire wo se wo ba fa galon ne bra na kɔ bɛkɔ akɔsɛ nsuo ɛwɔ esuo wabod nsuo ni din. So obekwa kwose nsuo saa ubekɔ no nsuo no fitaa ugina so a uhunu w'anim wase na wohwɛ sɛ de abo enam ade na se na nsuo ni nam so a na efe akɔ no kɛkɛ but ene yemisi ye ho sɛ nsuo dodo sɛn ene yekogina ho a yebehunu y'anim wɔ mu yenkane benkum nkane nifa sanse de ya amanyosɛm MPP for so mo ko atia NDC for so mo ba on besan mo ma ba bɛyɛ MPP for sɛ saa na tie de a yɛntena ase ɛma NDC for meka nkyerɛ mo so mo mra mɛyɛ na ɔma to aba na tia yɛn ɛni ntia ne galamsey ne yɛn nyina yɛntungum na abusua sɛ de sese wo mu tu galamsey no ehu nkrofo pɛsɛ me nkum nyawo so yɛ ni asomdwe wɔ ɔman yi mu saa ya asomdwe ni nwie pɛyɔ ɛnu nti na meka kyerɛ wa no pɛyi sɛ yɛmɔ mpa yɛn srɛ wurade na ɔman asomdwe any tranquility, peace and tranquility. Tranquility no na eba beboa ma asumdwe na wie peyo. Omani ni asumdwe. Awurade mfa kandifo a wo mo dwene wo man kan kro ene ni mpuntuo ho. A ebe ma asumdwe no atumi awie peyo. Na we mu etete so no, free na na ado so ekosi wo mo apri ba nyina obi ene wo mo dwene wo man ne ho. They are all thinking about their selfish interest. Ekwan yo befa so a obenya your friend is saying protocol. A kwan obefa so obenya diplomatic passport. No atimi to kwan atwa ewiase mu ha nyina ahia. That is what they are thinking about. They don't think about the generation. They don't think about the people. They don't think about the vulnerable population in the society. They only think about themselves. Me no ka say oman so mabusuafo nyina kogu amanone. Eno omo nkwa no omo wa ha. Ono no ensuo no betimi akra bi abenom. But me no, can we do that?
Mudi ewo mu a baabi a omo sone nsuo sue ya mo nkɔ hɔ na mo nkɔ hwɛ de ɛkɔ enura wo mudi gumu ansa na nsuo na timi adane aba bɛyɛ de yɛ nom yemisi a ho sɛ saa nuro no ɛkɔ nipadua ni mu ade na de bɛba ɛni nti yɛ 30 40 20 na wawu no ɔfam dan ho ɛnyɛ duabo ɛyɛ nubɔne a yɛde fra yɛ nsuo dane no na empanimfo firi na naado no mo so adwembɔne efiri wo mo hɔ ɛde ba fam ɔmo mu bia yɛ na adwene so ɔnka ho asɛm pɛsɛmi nkuminya adwembɔne politics ɛne yɛ dɛ ɛne ministers na etu galamsey MPP mpanimfo yi wo mo etu galamsey no a kyerɛ sɛ sɛde wo mo tu galamsey no bɛka sɛ ewiase nkwa wieyɛ mpanimfo nim uko Jubilee House hɔ no mo a wo mo gu hɔ galamseyfo ni gu hɔ. They know themselves but they will never talk about it and wo mo say yensuo no ehu nana no mo a bebre nso adwembɔne ne adwemfi ahye omoma omuni kabo kasetie nie and wo mo so agye jansase ne mu nana no mo they are supposed to be custodians of the land and they have to hold it not for themselves but for generations yet unborn as it was bequeathed to them. Senkamona nanomo se ni kabo ka dwembone ese nsuo ne nsase se yi a anka den na omo de bema mo ade ne yetimu odin saa o my Ghana o mampani akufuade wadi o man yi hwammo se wunya obi anka nkyere wo a ye de ye ka kyere wo wadi o man ni hwammo promise ya wo promise wo man no that is not what we are seeing today. Wo se wo man ne bo se galamsey usai soko unya omamu ni nyina achi taye ena amanyo 70 galamsey yi ena o masan atiasimu a wo moye na de emu kra galamsey no mpanimfo campings na etu galamsey no Jubilee House no mugu Jubilee House enti ono di ani mu kotu galamsey no betimi aka kire o se men kotu galamsey okwa Western region a friend is saying ministers who are supposed to know better, they are the ones voting leading it. And ye to galamsey no left right. Yes, sense asini nsuo adwem bone and aso mama na we mu ya mompa ese nyankopon kunkum wo mu fira asase so. Ewurade nse sayare bone won tungu wo mu no masefo so. Because wo mu nkura adwem pa de mayen. Omani ni asumdie ye wokura mpa anwie peyo ye kekare ani manyame sompa ye ntumi nka no kora nkyere ye ho na ye kan ebe ye obi so aya niama onsam okeka nsam akese na eduru babia obe yare akọ Ghana hospital bi na wo beko na insurance enya adwuma ye kyerɛ aduru we ma we beka sekoto na wo beko na ye pe oxygen di asiw so na ebi ni ho no then you begin to appreciate say ni abrantie de beka obetena ya na woka no eye die nyame asoma no ene ya na obeka ne kire o man no ye de ye nyame so adwuma o okenkan bible a o se kasa kire o man no ensem awurade de ama no fa ka kire wo mo adwembonefo a edi o man so ama o man ni si apene no ka kire wo mo na wo mo nsesam firi wo mo akwambone na wo mo adwembone ene wo mo pesa minkumnya ne ho na owuo eda ho no mo de ma onipa da sani bia ne onipa eguo no eno an wotwa. God can never be mocked. Ni onipa guo eno ne wotwa. Nti galamsey no emu mpanimfo bie wo Jubilee House ho a mama ye se wo mayinsa ase no onyankopon tesoro a wo hwew wo de yare bone said you de tisi Egypt force no wo de begu ne wasefo so because you nkura dwempa. You think you have the power, therefore you can use it to abuse the vulnerable people in the society. Ewurade butu soro ho or say God can never be mocked. Whatsoever a man soweth, he or she shall reap. Nti papa na wugo bone na wugo ubetwa so aba. Prayer point ni bi no we no de ya na nyamo de on but we mu nso ne ye ne yepe. And then the final prayer point, we are praying for God to give us divine protection and safety. Omeyi eya na ebisi ye ho sese yetumi kire MPO yakoto se MP so e wo no ani fie
ni yakum na to atwene mfie nso mfie nwatwe yentimi nche atefre abrante ya eche no ono no tumi ba na ka kire ense opese okohunu ne yere ono no tumi ba na abekeka sebe ensem enye de na ode akire yen empanimfo ate ho okoka ne abeka kire o say the wheel of justice grind slowly. Then we will hide behind that phrase. Ni nyina ye de te o man ni mu. O man yi abusia ye wodache. O man yi bambo te sen. O man yi bambo nye o. O man yi bambo nye o. O man yi ye bambo nye. O man yi baby ye gina ne nye. Where we are standing is so slippery and is so bleak. Yem future. The future of this country is so bleak. Mama we yamo nhihye mo ma o man no. Ye DC MC ma we yamo nhihye o mfa mo o man no. So we will pray for the protection and the safety of God for this country. Na adamfo bi o Rwanda o Rwanda ni na oba Ghana ohwese de niema na ye mo hye no asem o kan say hey, but why are Ghanaians living so carelessly? Obisa you say ade na Ghana for ye live na say ye hunu danger kram for ye ho sene ya structure ye niema ni nyina ye danger interne wo yare na ye do ko hospital a the likelihood say wo bewu no e wo soro emfa pani bia ho because no o yare sisi ya no a eno an say aeroplane ye de na tum na papa wakogya yaresa ye kwan na car etwam no onipa da sani sunsuo no de nam street so emfa pani bia ho awurade na nkrofo asebi omonso adi dem no omonso nam street so se wonam opa bia ho se wonam ayi tashi nungwa kwan so o de ko Paloma ho na ado dan kwa kufu ado no ankasa ne junction nima junction hoi na womo adi dem edi traffic mu no omo sresre sika emfa pani bia ho emfa akwada bia ho na se ka yi etwi fa wo mo so a. Why are we so careless in this country? Yet we claim to have leaders who are supposed to do the right things. They are occupying space. Your leaders no matter. They are just occupying space. They are not doing anything to benefit us. They are selfish parochial interest. That is what they pursue each day. Intimiani aye die nya papa. Ensu aye no nya papa. Entade aye hye nya papa. Ye environment no ya pollute no. Enti mframa aye home ko emu kra nya papa. But we pray for safety and divine protection for this country. We pray to God. Say omayen. Safety no kra ni twi di design. Ye niema ye no ahweyie ene ne nhwe so papa ene won fa no me yen because oman yi awere ho Ghana awere ho said ye yahye oman no proper plan ene wan se yakoda na de ache yen ne ye nyina yasan to ye ho agum na we ka ne de amanyosem ye de se oman no. Nano abrantie ba ku su adan a o se wa wie school 8 years nie wa ye bia ye okoye adwuma we ye ntia ne ka yie ni yetia ne 300 400 university graduate ye tia no ye tua no kra 700 cedis 800 cedis eno kra ma wa wo bre ne hu bia na o hye dem na o su adan o se kom de no me kan obi betena ba bia ka se e wo se wo pie no kokopa adwuma asem nto woda asem ato woda anka borofo na wo kan ka betwa so asem nto woda se oman mu a enkrofo ahye da kwako sua de me ne wo kasa yi mrantie ne maba wa o wo mo awie suku gufie nurses
doctors womu nyina agufie empanimfo bia ho adwem boni from the presidency to the last person omo nwini nipa ho omo person minkum nya na wo no o ka asem ebo mpa papa dia ma yare boni odi gba o mfa mmo wo nko an o mfa mmo wo ni wasefo omo enjoy anu nti eye wa agene se Ghana nyina ne wabusuya no yare boni ni ntingu mu nyina so na munsi apenie mo ntwetwede na mo hunu se ampa you have deprived innocent people from things that they are supposed to be enjoying because of wadwem boni and inte urade mfa yare boni emfa ngu so ekomo mra wasase so na hunu say yes say ekomo ya urade hunu ya mobo no wankan ho na se ne ya blaze ya no pay no wo a ode ba be wo so urade nyankopon wa anyi wani so ayen be die ni so because yam yeni amre ankeka bia nkyere nkrofo yi a ba bi omde oman no akyere no ehu sene galamsey no mu tuo no ehu wan sa meni umi enu nso na yebu ofie no etore bia obu anani ayi se ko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  odi atena se na fa wo politics no fa kata wani wo bedwo nso no wanom odi atena ho ye kan ye wadwen se eye niama ho nsam ye tu ye ni tasi nkrofo bi so ye mu nipa yate menana ye akuma o se wan kai mi ansu a wo be kai mi asere awurade nkan ho no ono momo ayen ye prayer point no bo sampae no ne fa boa oman no sanse oman ne bredodo sports upnest ofremi obo ba ofori amanfo ye de ne de si ha onyankopon ya adom a ochina ye be san de aka nyina de aka ho de amawo nyansa chiamen akasa kire oman no sports to aso Joshua Kwabena ejenim atena ase Joe apomokode obi bibia kama na so nyame adom bibia edi adom anu wi anu message bo oni so si ya ma odin foforo ye flow talented speaker hwan no o won nam ka say wo cause me ba na wa bi ewe ewo friends obi dey send me message by ese den o ye si ado talented speaker hwan so no me ni se bia o ka so beko so manko na o talented speaker si din foforo dem no me ka say meko ahenkan na o say ahenkan de medical ka kire mu say contract na 10 years matwam 4 aka 6 but yegusu ku ye mu na bibia betimi asi so ye talented speaker me say uja no ho no mko a o hu be nti ayo ya te be ya festiha ya na do ne sa oh okay ya te obobo for amanfo Joshua Kwabena engineer na say galamsey no central region nyina ye say duro sa say ho de na me ka senka ebi ni ho ebi ba ho enche bi northern region ebi ba ho but it's serious o so mo ye fampo Konongo area ho ye ho de say wa say no bra efie ekurom finfin o me say edan atwa pit no edan atwa ho nyina hia ene wo mu tu galamsey no so asase won toma ya ebetu amuntu na nwumre nso anopa yi ti say ade achi a obia hunu ne yonko animu yi no ene omu sisu na ene hyamfan yi tututu kurom finfin that is how hypocrite ye wo kurom hanum the two abani we are most nedia soldier for the police force so munjai but see aka few months I think aka 90 something days for the elections I today my 2 we now there 94 days you see o ma jagum you see obi abetina ade e mo bone say ye two abani we are your special nkofo bi omo de ombagu so aye but see ase ne bia ma obi na obi ye bi no ya to abani wi but special people na good jubilee house no be so why omo betimi aye na say hu say omo de adwen di agro serious o penifo no omo de serious omo man ye so easy so palatable farmer serious me say mu dada omo de nekutua bi dada ya was na matoya adwen wi enam wa yeyi no omo tu galamsey no ama enam no sisi omo gu atechemu potro enam ni gu atechemu na ne tie nso ne say omo de unse galamsey no omo de nuro
ɛne yɛ no mo de frafra de hohoro adeɛ no saa nnuro no chemicals no ɛnyɛ sɛ ɛni ho kwan sɛ kɔ nipa mu na nam nso gum ɛna nam no nso gum nti nam no bɛnum nsuo no bi ɛna saa nsuo no a because nsuo no bi ni baabi a saa nsuo no na atenetene aba bere mu ha yi a ɛno ne yɛdane no ɛyɛ ne nsuo sɛ yɛbɛnom nti pipe de sisi ade ni bo ayɛ medin mu na ɔman yi adwene yɛ adwuma mu sɛ clean kama but enuro ɛkyerɛ asɛm no enuro na ama na ayɛ clean no adwene ne nyɛ adwuma wɔ ɔman anim because adwene yɛ adwuma a onyankopɔn ama nsuo koro gyen sɛ nom wosi da bi me deɛ mepɛ sɛ menkom nyɛ nti mesɛɛ no ne yɛde aduro mu de adane no aba bɛyɛ nsuo a wɔawurade nyame ayi toa so ɛbɛtoa so na nɔpa yi medin Yoshua Kwabena Gyenim Yosef Adwuya nkyɛ wobɛtene nka Benito Mauli bɛtena machine n'akyi na afei voices ahodoɔ ɛde bare nyinaa no wegyegye mu ɛde amayɛ saa ɛnso ɛna Raymond a hyete Mr. Rat ɛnso ɛboa dwumadie no meyɛmfa seda ɛma Royal Furniture aba na deɛ tie ne sɛ open nkonnwa sofa chairs yi na opɛ wɔ wodem opɛ ɛyɛ kitchen cabinet opɛ wardrobe anasɛ mpa na opɛ sɛ ɔda so kyɛ sɛ ade adi ndua yɛ bia na carpenter ni na ɛyɛ deɛ a fo asɛm kɔdan ɛyɛ Royal Furniture na afei yɛmboa na bibia nkɔ kama ɛmfa ma deɛ tie ne sɛ oba ebia wabɛhyɛ bɔ sɛ opɛ sofa chairs yi bi de asiesie odem opɛ kitchen cabinet opɛ wardrobe ɛnso de siw dem de asiesie odem a yɛ de ɛsɛ bra oba yɛ charge 1000 to 500 yɛbɛyɛ de amount ɛyɛ wie ne de nneɛma no ɛbrɛwa na afei asange 50% na aka w'akyi no na bibia nso akokama ɛde amount ɛno nti yɛ ne flexible obi a ɛnso ɛyɛ wardrobe obi a ɛnso ɛyɛ sofa chairs ɛde sinde na bibia nso akokama ɛde amount no nti no bepie mɛ na afei ne mbedi nsa wɔso na bibia nko kama ɛmfa amount deɛ tie ne sɛ ebia nso carpenter dwuma no wani ɛgye ho opɛ sɛ oyɛ bia akonya no aba ɛde amount so bɛwurom Royal Furniture kache na afei waba na yɛakyerɛw na bibia nso akɔ yie ɛde amount wohwɛ akyi akwan a Akim State SHS Junction ne so ɛhɔnom na bɛhu yɛn Ɔhema Junction ne so a ɛhɔnom ɛne ɛwɔ frɛ Mr. Asumani ɛwɔ ɛyɛ 0244 588 024 485 8448 ana 024 810 0248 024 810 0248 na one Royal Furniture enso edi enkomo na bibia akokama edi amount unim say West Africa the biggest tree West Africa no esi eye na esi empatem ha ya aprokumase na sa edua esi nyansa kan say edua yi na ese edi 500 years ena edua edisi na etie ne saa na etie se ne nei etie no saa na etie ensesa ye enu ntine eyade a na se Ghana Tourism Development Company Limited tia from GTDC one any managers of the Big Tree tourist site and Afri Tourism Society of Ghana and so akabum at the tree fan fest baso when the Big Tree fan fest in a nay na se jumadi baso 21st September na se busumi yamu na sa fan fest no enso eba so ewo aprokumasi bebi a na ese Big Tree no enso ewo no ntino fa ho gime na afie enko na yesu ade enso ede fa Big Tree ne ho no fa so de bre no na games awdo enso ekoso ewase ayade a trampolines ekoso sans na bouncy castle ewombi hooks ewombi hopscotch ewombi sans na face painting enso epiem enya no nko a ludu yeye bi ho oware bi bekoso draft na ese dami ayade ebi bekoso honum spa yebatu bi gari soakings yebesoki gari asan edi aguso mobibia nso akoye edi amayen sanso na nido ni chema na se drinking challenge enso ekoso mini bar enso honum na se enije na 21st September de ekoji ani enso ewo aprokumase ewo Big Tree no asia edi mu komo no enso edi ejaw eno ntine bre no ndu pepe na dwumade no bibia enso ahyase o ba kanasha no so se utua kakra bi 30 Ghana cedis pe na afi won so wa enjoy na bibia akoye era moderator nia ojemu ahwe atutu niema that day no wodi ahenkan kwame yeboa ono ohwe nim enso atutu niema na bibia enso akoye edi amaye we no na ye dwumade under the offices of Ministry of Tourism afi Arts and Culture in a ye Promotional Ghana enso eboa sanso na beverages enso no ayade a omo eboa na afi Big Tree Fan Fest no
21st September yɛde hyɛ so enso apro Kumase na bibia akokama enso edema nti make dates na fe join na fe yensu ade mbom ye enjoy mbom yendi agrombom na bibia enkoye emfa my Festus Enterprise enso sebra promotion enso eguso a ekoso na ede se open DSTV open Multi TV Canal Plus HD Plus and Star Times na person to use a kopiemu aye Festus Enterprise akache na fe yemo bi na to na bibia nkokama emfa ma ebia onso de no television na person to brand ni nyina bi na fe size ni nyina bi ebi Festus Enterprise TV guide freight guys ebi TV antennas ebi aba TV wall mount size bi abi bonye bi ato Festus Enterprise akache afei yido ni chema satellite dishes ebi TV ina afei decoder remote yedi aba decoder stands ebi abepiemu Festus Enterprise akache nti rome na afei ne mbedi dwana bibia nko kama emfamanya no nko a ebia nso de no air conditioner na pesa auto use afei air conditioner bracket nso no nyina no ebi abepiem Festus Enterprise CCTV cameras ebi de chene se ye fixe amam de bibia wo bia no so monitor ne ekoso dwumam ne ekoso office ne ekoso school honom afi ne ekoso hospital honom na bibia enso akokama edi ama sane ma wanyina no tumuda se ban installation dia you should let's papa ban install edi amawa na se ohabia enso embe echire biu uye nu si nchen ya yade Festus Enterprise yane Mkopa Ghana enso ekọ nakra partnership no ye adwuma ama yade original Samsung phones enso ema free na se ne bibia so akokama edi ama ye chance credit na de ema no ntino ba bia wo bia na open original Samsung phones enso ayusu ma fe wotwen kan akra dia kona kopie mu Festus Enterprise akachi na fe yemboa de chance over for initial deposit ebra for kakra bra o de kakra ba for Ghana card account bra ye de phone e de ema na fe 4 to 6 months onso o de tua na fe phone no enso awaye there forever na bibia akoyie e de amount wo hwe achi akwan a Festus Enterprise ubo yen yani eye old Chimasi Sport no na ebo enhwenim prempren de ye fere Nanes Palace udu wono ma opposite wono ma no tutuani ubo se nei MTN Color Building bi Brazil wono ma first store no hono ye wo bre na afi unso onie embedi enkomo number ne enie je na afi oni Mr Festus enkasa 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso akasa Afrakuma Community Hospital enso sebra nyarwa ehyehyɛ ho enei wako ho anomo aduro saa yare enkoda obepiem Afrakuma Community Hospital behwe aboa ma onyarwa nyina no yasa atuase ntempa so edi amao eno ntino yarwa bi atitu bia no upiem Afrakuma Community Hospital na afi yahwe aboa obepiem yakache a your world trained doctors and nurse for na afi midwives adwan omunim ya ombehwe aboa ma afi unyarwa nyina no enso afuru so ntempa so midwives OPD ebi lab ebi theater labor one children's ward nyano ebi abepiem Festus anaso de nchema Afrakuma Community Hospital ntini bre na afi ne enso embedi ensawo so wo hwe achi akwan a nurse yewo Gan West Municipality mu Amasama Stadium Road honom ena obehu yen na ye 24/7 yempon etwon na etetewa ye de sebra your doctor onim atwunu ya obeyi utwon ede amawa ohabia enso embechire biu oni Afrakuma Community Hospital eni nkomo 059 700 5963 059 700 5963 na oni Afrakuma Community Hospital enso akasa na bibia akokama ede amao moya nsore moya teachers anese for simtress tailor market women sounds now ye juma of mechanic anase moya nkonko na mo penei television ayusu mo pe air conditioner enso ayusu deep freezer fridge anase tabletop bi na pese moto ayusu a mo piem ODI electronics akache washing machine rice cooker blender ceiling fan electric iron afei microwave nyina no ebi epiem enso
ODI Electronics bre na afro ni mbedi dwa de tiene se oba na se fa ene product ni sika no half bra o de half no ba ye de ene TV ni amount ye de AC ni amount ukofie uyuso no na de 3 month enso atwa sika na ka wachi no na bibia akokama e de amount MTT Ghana Police Service on kwantanum haya ena obohu ye ne MTT Police Service no enso ebo nhwanim fe number yi na afro ni endi enkomo 0539500514 0539500514 na oni ODI Electronics enso edi enkomo na bibia akokama edama wo mi onuma kwana no pe mo so asen na edi agudie mu nsem ehia o kasafidie eso Yensha semna se nda no pensha se enso mfimfi ye place outdoor enso wa manone ene kruma no nsindi nkuma kan fam so dan ni remu a na se dream se for e de aba tudwa se se ma branch e fa Abdul Aziz Isa e se mpempem no ka se da branch na danani a remu enso awo Spain na oko Spain on Barcelona for enso awie yo 18 years a branch e kwa kosi akan e ma basa oboku na se mpempem no ka se de a branch no abuna katem de free dreams FC boboku num enso e kwa kuruma kosi akan e ma aye basa boboku na din komo e di ejaw na ya sofo aso na beto dwasa branch e fa Kamadin Sulemana e se branch no odana ni remu so Saddam Tirniama nkoyi emfa ema no e de bia we pra inti reporter to dwa ene say amode no akolo e kwa ya 20 million pounds okọ na say modern boss ni dia branch e kosi akan enso de mom na yefoni enchemu enso wo the senior most national soccer team Black Stars of Ghana kache Thursday ebe na say 5th September ayade Kumase Baba Yara Sports Stadium no 9 eba ayade Ghana ye tenase na ye ne Angola enso e de aboni we African Cup of Nations qualifier match day 1 na eba so afi match day 2 eba so e Morocco eno no Stade Municipal di Barkani Morocco na Saaduma den eba so no 9 Niger tenase na oni Ghana enso e awentam so na proud to this game no CAF actually the break Ghana say baby a person boy game Kumasi no na say enye up to standard na reporter Eban say Juma akoso o Kumasi Baba Yara Sports enunti ya dia mpanifo enso agiatum communication director Ema Ghana Football Association Mr. Henry Asante Chum ode nkomo no nchichi mu no emaye within last week there na asoshe or last week Tuesday na your deadline say you be responding to CAF email say be ya on be take firm decision e stadium no say you be bo ha na ye mo ha nti ye sign soma nipa mo mo ko Kumasi FIFA na CAF okase o stadium endimu nti ye hu bibia ohia both pictorial and video evidence nti ye san soma nipa e ma mo ko Kumasi e ko twitwa video for both the pitch especially the pitch and its surroundings and the make of the pitch and man getting kitibi and you sign this and yomo ya twen ya wada and omo my response say omo my temporal license say you betumi use stadium no for ya wada match ya e dai anyway na enema ba ko minu miensa omo church account no e was say ne aban sinkonya Ministry of Sports sinkonya na yehwe say you betumi affix it. If not the possibility say next game in October and November no be difficult. So ebisa communication director the Ghana Football Association SA na uroni chemu o Kumasi Baba Yara Sports Stadium a day bio na ma ben aka asad pitch na anya papa no ma ben na aka e wose ehwe ne CC before asna na FIFA any CAF ebeji stadium na atum na yetimi abo omo sanction games o Kumasi Baba Yara Sports Stadium. Evening games a issue because of floodlights. The intensity of the light. On say possible say obeso light no na ball we wo nyina adwuma but senior e wo say adwuma na yes adet here eno one issue. I say dressing rooms as we speak. It was a standard stadium enya dressing room where you both cold and hot shower. Baba Yara Ella Kisa facility no. Omo frɛ BB so Vogue venue operational center. BB to say a dan CCTV cameras ni nyina e stadium wo nyina e ho na yes central ground I dey monitor their air course was stadium wo nyina. No, it's not in operation as we speak. Even the toiletries and I say washrooms
baby asebi opese okoja onaya be hwade for no ekoja omnaya na so omo egu nsuo no and also so is not standard. Finally, over here in modern football, stadium bia in the last 10 years, it will be a friend of safe zone. Safe zone, no, and once will expose the players to the fans when they arrive at the stadium and when they are going out of the stadium after a match. Baba Yaraine say team ebe parke ewo every gate ebe parke na omo si for one. Omo supporters ni nyina na enam. Enti over here mostly na police for a human war be afa team bus na players ni team no. Say na be fans ni nya direct access to the team. And also so e bi ni ho. Enti we no ne neoma nimanimu ya na also a creative to be able to make the stadium a high standard stadium able to host to international matches aside the pitch. We Kasamafo Erma Ghana Football Association in Chilemu and now the Amaye Afa Kumase Baba Yara Sports Stadium ne Ehono Elontino temporary calf adja to me say game ayane Angola airborne die ibetimi abo Kumase nanso say anhwene ensiesia na say games a edi anim no October die na anhwa na yentimi ambo oye Kumase Baba Yara Sports Stadium. Charles Banye Sampon Taylor ono so oye former player Edema Black Stars of Ghana ono so chema 23-man squad na say coach and din edi oto ado edi omdin abatudwa to sa African games and African qualifiers me no on de ne yewa no players no o me good players o betime deliver na mum ne o me yede mo clubs Europe no so be the same thing Ghana dia Ghana national team no na say o mo bo ho adin so betime ahia any other team bia we ase your players near good because of not your good pitch no and me who players because omo deliver omo crowds I will be a dear dance say omo bobo me hwe kudus ball na say sa no ball ha me hwe pate ball na sa no ball me feel say Ghana your good squad I bet me face any team be a word what do you say because of your pitch no more panic say bia ombe pra your captain cra catch vice president say your park in here that is omo here park in since car boys no sika no eni omo adwen bebre say park no be good football ma supporters no omo hu sa sometimes we are not supporters eba stadium what do you say because me first time me call Blaster 2002 me see park me hwe nipa ho me say eh na train so na nipa ba sa no na park na ma e no kire wo de wa na ahofa na supporters ehu because na boys no obia ku no ho e local boys in Gramasa and na for ku ye ho so that sa ne ma no na ma supporters o mani J Blaster ho mo enti e be better say e be hu sa ne ma no ba me wo believe say your boys no e won betime deliver my we Nkoma Ghana Black Stars former player Charles Banye Kwaku Sampon Taylor Edijai yenani ensunremu ewo mami afen Pamela ansan samwanso aso enkodi nkomon femfenmo enfo mami football agent awe piemu ewo Ghana hade obo adwuma yi papa no de nkoma kanso de aja wose eba no film football agent ase adwuma no din yi papa se emma no betumi de omho awuram no so se we piemu ewo krum ana se oman bia so na se football no pempen so betumi akorani so a je se agent for no enso omho adwuma omeye no eso ani yi papa se place betu kwa mo no ne ene omho kwa no that team akosi akan na no agent for ya ene de omko so be piemu a emmema ne de ayana eboa mo na ma ne de din di ma so betumi abe agent enso kruma. It's still difficult to be here in this terrain as a female, but I think the more the females venture it, the more they understand will be. And I think women come in with a little more compassion for these boys because, you know, the men are ruthless. It's about the business on the ground and the money. But we, the females, will have a little bit more compassion on what the player is feeling at the time. So I am happy that a lot of women are delving into this area. These, my boys, I monitor their everyday lives. I take them to school, I go for their PTAs. When it comes to what I have to do with them when it comes to football, I don't joke with them. I mean, I'm compassionate and understanding when maybe they wake up in a funny mood. I take my time to ask questions. But if you have to deliver on the park, I don't compromise on it at all. My players will tell you, they call me a monitoring spirit. Even if I can't go for your game, I always have somebody on ground. I'll call the person and ask, how do you see the boys that level? Yes. So for me, I think the compassion adds up to the whole package to make it a good package for the boys.
Wamfa ensi wasan so den sam kaka editechre wasudani ewram adwuma mo yende ase edue bia ede edue bi so edin papa fisem krofo enso afachire adane skamese so mo dada place do betu kwan na be wonso ntumi amfa na nkonti amadwuma no enso adin de mo papa para so pempen de osi fifafo eguso etoto niama se eyes skamese ni na betumi aklabu ni na ede afia adwuma no mfa adwuma no enso ada ho ede amom. The field is huge, it's vast, so there is space for everybody in the business. But the problem was when scammers were just trickling in. But I think FIFA is putting in measures that will pin out all those who are not doing the right things. Me, I think that not everybody has an eye for a player, not everybody has the heart and the brain to negotiate. So no matter how bad or how worse it gets, we will just always have to fish out the true ones and the ones who are really born for the job. We ayen komana samami afen Pamela Ansan Samoa enso de ja ene anopai yegusu ejina emma kachi de mayenrum o FIFA U20 Women's World Cup na Colombia na adwumade no enso eba so last man 31st in a chance na ayade a enua 2nd September Ghana ye boy first game adwumade no ase na Ghana ye group E no Japan, New Zealand na fi Australia na apiemu group E plus Ghana Japan omo ene New Zealand edi eboni a Japan fon echrom so meduom abro echrom twom ekanum enson ama New Zealand enso entimi ante Ghana yenso yene Australia edi wintam so a Ghana yetenase ama Australia ebeti etwa ekanum mienu a Ghana eti kanum bako na goals ya Australia fon ase no we the first time Australia matim no o ma she goal enso FIFA World Cup mo entini Ghana yetenase edi nkugo ekanum mienu a eti kanum bako. After the game, head coach Edma Ghana U20 Emano you see basi get ko kakra ejayen o si ye bebi ade du die nkugo ne ba de nanso na mo bon person ko benya draw omunya draw nke beboa motivate won na after 2 games akomanim against Japan and New Zealand no yakonkoden ede akoyenim. Or maybe drawing would have given us much would I say motivation to play, but however we have nothing to complain if we are playing against Japan. The only thing is to ensure that we beat them. So we still want to go on merit. Even though 3rd place is also a merit, we still want to fight hard and then get a respectable position in our group. We sama coach receive basically Eddie Giant na no see pe na goalkeeper demo eje coming digu na tenemu no afi ami yaku enso no kuma kakra Giant say 2 goals no consider here no na nko betuma hu bibi na nso wantimi anye na nso football de eya na usi wo mu no sa na ya esi enu ntino ono de uye no si nchen a ball na mayon eboye no na say performance na eso ni pan ye oye impress with air performance and the girls no omuda na di enso air park na so na o chema oso no colleagues no ombe fight akomanim na for 2 games ede omanim no Ghana yachi Japan and New Zealand anomom qualify ede akoyenim. As a goalkeeper I would say football is a game by chance, and when the opponent get their chance and they utilize it, because that goal is true that we could have avoided it, but that's football. So that's all I have to say. Yes, as a team, I think I'm okay. I'm impressed with how I saw my colleagues. We are all determined for the win, but unfortunately we couldn't get it. But this is not the end of the road. We still have 2 matches to go, so we are looking forward to that. Intiwe afi amiyeku ono goalkeeper enso edema Ghana U20 man World Cup nasin ono demde moma first game against Australia ojimienu Ghana your next game against Japan game no bad papa men kan that 5th September day na Black Stars so bo game enti when bom de no ndu na Black Stars so bom de no na set no 9 eno ntini Ghana man ye ni Japan e de eboni afi next game enso by 8th September New Zealand eba tenase na omone Ghana ede awentam so yene oni enremo basake Holy Stars bo kuruma na se we etima nyankopon ya doma season ishasi ahun so ebebo Ghana Premier League na febibia akoye ede amom no head coach no former assistant coach Edema Kumasi Santoroko apart Abdul Ghazili wade nkoma akra enso diaja oso guso ne boys no enso trainer eso chiromo ekwan matumi awremo na fe season ishasi bibia enso be koye ede amom na no ada awon media ma ede kobbo ni ne no pai ede ne sama akra enso diaja oso ni boys ne de omodem bono wasuru ye papa nyom de aka ne se obetumi adapte on the tactics o de chiromo no bia koye dia o gidie mapa se eye Ghana Premier League no ene abekoye ede amom.
Well, in fact, our boys, they did well. Tactically, whatever thing that we have been doing at training, they were able to execute it very well. Midyama is an old team. Holy Stars is a new team that is coming on board. So all what I'm praying for is for the boys to understand what we want them to do at training so that when they come to the match, they do exactly what we do at the training grounds. Well, we have new team altogether because we are bringing in new players to integrate with the old ones that we have. And I think they are doing well. And then all what I expect is that they are able to gel together so that we'll get our parties and get the season ready. We are command as a head coach Edema Baseke Holy Stars Bukono Abdul Ghazali and Sudiaja. Ghana Premier League bounce back the big kickoff na Baso match day 1. Ebeshasie Mimindei Dreams FC Ombatenase na womo any FC Samates ede aboni Accra Sports Stadium no miensa na sa game no ebaso afei ni ejei eye Kraku the second Sports Complex Vision FC omo etenase na womo ne Ebrukum Chelsea ede Arentam so same day same time Saturday 7th September na 3 p.m. na sa 2 games ebaso kwasiada ebetwa so yadia 8 September Accra Hearts of Folk etenase our Accra Sports Stadium na woman Basaka Holy Stars ede aboni afe na Shariga Sports Center Karela United etenafe no miensa omuni Kumase Asande Koloko ebo na Nkomansa Park no yadia Insuatreman FC omoso mo tenafe na omone Young Apostles ede aboni no miensa Nana Ajiman Badu the park no so no yadia Eduana Stars enso etenase na omone Hearts of Lions ede aboni no miensa na sa game eba so Babiani Dance Park Gold Stars na 3 p.m. na wamoni Lagos Cities ede aboni Dr. Kwame Chase Sports Complex Nations FC na fie no miensa omo eni Bechem United na ebo na fetakwa and Abosu Stadium nonsia yade akosiada Midyama Sporting Club enso atenase womo eni Accra Lions ede awentam so Oda enani enremo ewon krofo krosu dia na se Dani Remo Colombia na games no egusu ekosu we women's under 20 World Cup no na ndo Dani Remo group E ya Ghana sare kwabraje ni meka no mtena ho emese Australia cho bo ne kare mienu a omo etim ba ku Japan ehye enso ema New Zealand enso ntumi etima da braka Dani Remo ewo group F na say na games no esi ekwa North Korea ehye kanu nsia ema Argentina enso etimienu Costa Rica tena ho ema Netherlands e bo ne kare mienu a omo antumi antiede nyankopon ya aduma games e ba sei ene besi akọ group A Mexico etna one Australia enso ebo Colombia etna fie ene eye Cameroon ede aboni na Dani Erema France enso betna fie ene Brazil ede aboni Fiji enso ene Canada ene ebo na Abrante fan Steven Beguen Abrante sina kan Edema Ayas Amsterdam nya Ebans Abrante no medical test no ya dia wapase wasan contract Edema El Ittihad okodiem esi akanda mom na Abrante Elkono Ayas was Abrante din ede Kamal Din Sulemana on by replacement and from Abrante fan Steven Beguen Udani Erema Luis Suarez enso ya Abrante sina kan Liverpool pen Abrante sina kan Barca pen na reporter todwa ene se eye conference endra ene so question sem 12 no kuma akra edi koja na report ni ane se nyankopon adoma Friday amne Paraguay ebo game ba ko no mbo wi 37 years no o hangire buta onsi akan enso enfama Uruguay national team no biem Arsenal branch Tis Kakoto no edifi eye Spanish La Liga no roster de be piem o makachini din edi Mikel eye Marino Abrante reporter yensa ekans Abrante no na se obekọ kwatenase be se 2 months a onjina mansia kan enfama Arsenal ni yansa Abrante no wonya eye fractured eye ronchima shoulder eno ntina ayade 2 months Mikel Marino ekwatenase a onsia kan fama Arsenal buboko no Udani Remo Madrid so aso Abrante fan Chomani so akwa kopra na reporter todwa na sa Abrante odana ni Remo our France national team man nka akwa bona bia akoye edamam so akwa no wapra ntini yade ampinfo enso yinidin ede free air squad nim Chris Smalling yeah ban say 2 years deal wasanda ma Fire our Saudi Pro League ntino former Manchester United player friend Chris Smalling ibehuno Saudi Pro League no emu Victor Osimhen so catch Napoli for ne say 130 million euros there doesn't too much team bia ni on wabeto no Victor Osimhen 130 million euros eno ntino dia catch Napoli for ne say omonte so from 75 million euros na club ya Opebia no January o mameto na mfa nko nia Evans Abrante no accept deal
so wakudire mu esi akan o Turkish league ne mu e de ama Galatasaray boboko no loan na brand FN Victor Osimhen so wakopie mu a okosi akan so we de nkoji tum be loan de ma Chelsea ankeye ne janju zo mpelon ave ko wi ase ko twon mo ho a ko sa dun so nkonko pesca nam de nyame adoma Sunday Orlando ne Kotokuri House Orlando chem dan kwanta okay on Kotokuri House 3 p.m. Our dance sports stadium. All right. Inti yedbesia na captain in the morning. Atwa so ama medin Joshua Kwabena Jenemi Yosef Fredri. Otini kan Benito Moli bo voices nya e de MIA. Sa enso na Raymond Achete Rats enso ebua so ni disia captain in the morning. Obobo for the amanfo over to you. Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM. Susumbi mi baby abwa Ghana na Ghana beyo eyo efemeni waro. Susumbi mi baby abwa Ghana na Ghana beyo eyo efemeni waro. Mama ye febi akuye ni odo efa sumi ye meni na omeni ye yakasara japalea ya nana no di abebre seje de to maye enji asemena use yasum gana iye anya sabe dachi chiriba beba be moyanfo minia susu brebe baby mabwa Ghana Ghana beyo, eyo efemeni waro. So brebe baby, wabwa Ghana. Na Ghana beyo, eyo efemeni waro.
da wamanu niema penyi nala na wamanodo eya sase batana empe oku eji ahobu eni na dikwe bi asiasumbiye. Yam faster than confirm the sports team Joshua Kwabena Ejenim Kofi Ejiri Ben Mauli anyone more kaka hu nyina do ma se so mo de kwago prama no so na update de dika ditie mo de amayen ye beto aso e de ama osima no aduenum emiensa na abo apa anopa nonso ho aha de ne se aduenum nan se de tibia era so awo nonso mu Marchini Jumeni Dean of Fremi or Boba or Fori Amanfo. Eighty Sebre said on him that I know Yakoba say ya. One more when we do more you're joining one more now celebrating with them. Let me start with this one. A glorious happy birthday going out to Godfred Nana Aqua Obrimpong. Godfred Nana Aqua Obrimpong. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. And also to you Upon Felix. Upon Felix. Happy birthday. And confirm our patience and son. Patience and son. It's your birthday. And a colleague with a joy cry multimedia group precisely or join you Edwin Kofisian it's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. And also going out to Nana Kofi, Teacher Kofi, or Kede, and there Ayawawoda. So happy birthday going out to you, Nana Kofi. And also to Sarah Ousu, Mercy B. Williams, and and to a brother from another mother, Jamal Karim. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. And then the final one, Ebe called Yama Ama Depa. Ama Depa Newa Oda. I didn't count home. Kuma Swadi Omani Mremu Fama. We Yesu Dimo. Amen. Eti mu amonso ene ma woda no Ewade nka mu nyina ma ho akoma so ade o mani mremu ni amo hwehwe Ewade nyem fama mo. A very good morning going out to Juliet Fobi Honu. Juliet Fobi Honu. And to Kojo Wuji Anope Chechi amo. Anyhow, Necrono, Femuma, Besabin Huminia, Neotemunu, Femuma. India Semino said, Yes, I guess I bet that teaching my so baby. And me menya microphone no ahobrasiam ene onyame adom kwan so sa ne tie dia ene na e wo se me de dwen da chinchiri ma ho enye ne me nko amedi ere me nko amedi dia nka me banka me chia politicians ni nyina oh say ye ball ma baso ye to praises and worship dia ma wom say ye hia wom a 2000 3000 5500 de be ma ho ye ni me ye papa anke ye be ye pa. But yes, there be 2,000, 3,000. No one unquawaji. Ni a frame money at the Marco Shebe, be amount 5,000. What the young fancy amount 10,000 Ghana. Ubisa who say, so Uko Disicano. Nanya o two galam say, o two no say soon. Says he cannot be quaco to annum. A bianchi a kind ye jaya. And I says he cannot crown so man can be to be the quarters as the baby. So, ain't he ebia? O na wo si dia emu mokwakuo anwe ya na emu amono na dane na baba benyemem eno ne yempese bekoso eni ti anopai fortunately for us ayo onyame pe onyame abuye bi ene wa maye kwan say we should also come and lead a discourse then I was here utilize no
Then I was here realizing the importance of a no aye no. The core mandate is that we become the mouthpiece for the people omu ni sa kwan no so many mpanimfo bekasa. Anything you better na mani ani abre no da chinchiri ma. Anything ya ni ani abre no. E ka say yen ya de pa o. Na Ghana be yo, me no aro. So baby baby, Papa Ghana. Na Ghana be yo, me no aro. Enti pa cho woda chinti eno ne obra kwantu afutu na de sua wom ya momwura mu na afi yanka mu asem fa nchewa no pay bro for kasa mu o say let your faith be bigger than your fears. Let your faith be bigger than your fears. Oda chinti ma wugidie nya kese yen sene ehu eni suro aya na ewo wafa obu ono mo say ade na onya obetra yo. But me kwa try anwe ana nyiye business ni nyanka me hyase o fellowship ni nyanka me hyase o akwantuo ni nyanka me true aware ni nyanka me kase me ye o awo ni nyanka me wo but misuro but anopai ugidie ena awurade se me kan kire wo se eya amane nya kese nkyɛn ehu ani suro ya na ewo wafa oda chinti fagidie na fatu anamo bi a wutu ebia na die nipa nte ase sade yedi adwumadie yi yedi gidie na edi di sa adwuma yi a ye wo gidie se enei die because of say MPP ni NDC no yedi akyekyere nkrofo ani na yedi omo ato afiase amanyosemu afiase na eye papa o eye boni o se ye de ahaya na ye gina nti obi ka no korakora mpo a o se otan no ye wogidie se ye de ebekoso aka no kora no a ye nkogina party A party B achi party A ye de ye beka o ye de nye nso a ye de betetare no me nananew ene wadi mfie aduokron wadi mfie oha na ne wo ye nya papa mehwe anim aka kira wo se papa de wo ye emoa eno ni nya niamo ho eye no kwasem ne ye ka de akyerew enti ye wogidie se sisia de ebirim nte ase sisia de ebirim betimi aka se o da bi we ne kasa anye but mi wogidie sen kakran ebire bi beduru a no kwasem a igusu ebo ho dawuro no enipa nyina dwene beba won ho so no ma hunu se de abrantie ne wo ka no na ye no kwasem na ne wo ka na enye otan anase eniamo ho nsem ne mom na ye no kore ena ne onyankopon de akukuduro di ama na ne wo de ka ne saa no na ne esie enye yehu ye wogidie se at the end of the day no awurade adom be ye kese ama ye mu bebre no amanyo sa ye ntumi nka no daka no Noah pam adaka no Noah pam wie ye awurade ka kire ne se ensuro nya akukuduro ma wogidie nya kese nkyɛn usuro na kamen sem pafa kire wo mo se ebiribi beba dia wo mo ye no mo ansesa mfiri ho a omo de wo nsa be show manum aka Noah kan ye na nipa so dene wo mo de NDC akyekyere wo mo asene omo de MPP akyekyere wo mo ani ene atie si yensuo no so ne yesɛ no ene ebi mu anya kukuduro ka kire mpanimfo se omampani akufu ado hye yembo enye no na yehuni wa dada yen oya yenkontomponi ene nti yenya kukuduro ka kire no se de yato ase yensuo so na yesɛ no
ye nua ye se no ene ye koko ye twa ni nyina gu e de ye galamsey enti ya da adwene ho se se ye twa nua ni nyina gu a da chinchirima be ne sen hwe fa kukuduro fa ka ensuro ena meko kan no kurekuro mbebo mi o meko kan enkofo bebubu mani chie o listen si ye kan no kure nti wusu uchim radio ndi ato ha uchim a obi nso betim ato ha ya nkrokro si ye ma me kan ye odenko a se ne be ya ibenya tiefu nipa mienu pe ena etie yen ena ye kan no kura kire wo mo amom de ya dwuma aboa eno eso wo mfaso tenze nipa bebrenu a omo nyina ha ne yetie na yen timi nka no kura nkire wo ena ye menya me show yizo omo aka ne ba no wa chima to ha meme ha de oboa ye wogidie ne ye gidie ne so che ye hu eni tini ade akukuduro e kan nyame adwen de kire wo ye metena anya manyosem o eye nyame adwuma kese ne ye no ye kan nyame adwen de akire wo endi se eni o kan na mchim frenti nya odan etime frenti nya odan uchim free ha wonya no kwafo ntia wo ye no kwafo a nka wo de beto ha ne watie ana me de se de o kasa nti ye ya ne ma ye free o yi free wo uyi free wo na obi de beto ha wo kena ya me krokro wo e metena mo ho mmese o man no e ma me ye me chia wa chewura me chia kokowura e do de obetie oboa nya ha fa kwa chire ho na mkonko tie nkontompo no omo aka kire mo ano because ye tena ase ne ya ma ye ni amere ne ye jega ya no ne ye nyina se ye ba be ye de me de me nkoka ne ayeme a abusua oman no one day ye beda be sorry no ye so oman na bu agum because ye tu galam se twa oman ne ho ahia subam boni empanimfu a omudi oman yim animu no a wo so omya de papa no omo nya de papa ne nipa kakra bi no a yetimi identify omo se we mu na etu ato no ene ye se ye de hwan ade aba o kena ye se ye de we di aba nsemmone saa na mpanimfo ntete soro ha omudi etimi de me menya gidie mema me gidie no aso a chen mi hu ma kan dokore de a kire o me da chinti senya me da chimpo a da chinchirima. And I strongly believe say all the things that we are doing today, posterity will be very kind to us when we are dead and gone. Omo beba no be kan say brantie bi pie e wa chim odan ne mpotemo onya kukuduro kan no kore kire yen se mo yenya amanyosem a ye de akekire yani a bibia na ye de amanyosem na yenya kukuduro nkasa nkire ye mpanimfo no se ba bi omo de oman no akire no ya hwe ya dache ye bedi edokono kwa se ya anya ne sa na ye MPP fo a de bi omo abeka omo adwen akire mo ye ha de yenye campaign because omo ni so omo fa mo nwa mo nwen because o dwen a anka obe hunu se ni akwa yi kan woni mi anka se yie eni ti megina so kra to abetia no but but we believe we have that faith. It is bigger than our fears. Ye da chinti. Enti wo da chinti unsunya gidie ma wo gidie nya kese enchen usuro. Enti maka no krenti wo nya madamfo a na ye den. Enipa nyina na ba asase su kra be fa adamfo. In fact, uni adamfo bebiri kura woda. Uni adamfo bebiri a woda ntem. O moka rough. Na wo adamfo bebiri a ochena we se wo to ni bedin we se wo ware we se wo fa but uni adamfo bebiri a woda ubetimi asievu sika. Me de me nko kan ya me na anu se o me information center BBC a kire ha. Yen ya bie radio no mo nso so abie mu asi ha. Ye kote ya se MP ne nkrofo na de abesi ha. E ka sen. Yen tie ye betimi ambe sore akwa kosi information center e wo community FM wo mu akire. I mean na nipa de sanity pomu ho. Aye de ha wo mu adwen o mu nyina ka o ma no glue onka anka kani ayeme meka oya mi anama yobi mensuma no ya kama oya mi ne ma yobi ya moya ho obro de bia obebro mi atweme afanwem enti me nkoka ne wo beto nsa but se ye nko kan awurade nyankopon ye bekeka bi a kire ye ho ye ho bete o na ye no ane sen na amen se radio station achi ye se abesi information center ho
ɛne ɔmo ateatea hɔ nso yɛde awura abɔwura studio ha nsɛm hunu saa yɛdi ne he ɛna no yɛka ya ɛne na no yɛhu sɛ abu na wɔsɛ nka bu yɛ ne tabrewa bi so papa ne tantan so mfimfini hɔ na nka kum no ne yɛ nyinaa yakɔɛ na yie si yɛ nwen yɛbɛsi information center wɔ maboboa no ɛyɛ dede ha madwen mu nyinaa makeka ma no atum ɔsɔfoɔ te hɔ bi abaatan te hɔ bi ɔmo nyinaa kɔma no atum wɔ mu suro ɔnkɔ ka ne nadamfo fa asɛe nhwehwɛ animu ɛne yɛde te Ghana ha na saa information center ɔmo so bi ɛne yɛgye so ɔmo boro yɛn ha because yɛn hu bi da sɛ radio station yɛ choose ma bɛso information center ma hu so ɔmo san pagya ebu yɛ na ɔsɛ nke bu bo obi hwene so anaa na mo ma so ma hu so ɔmo san pagya ɔmo nka ntum ne yɛn hwa adeɛ ensɛmu sa yɛdi ne he ɛne yɛn nyinaa kekɛkɛ ano atum ɛne akyemfoɔ deɛ ɔmo pa asɛm sura asɛm me nya akyem ni me yɛkwa ni mpa asɛm nsura asɛm mɛka kyerɛ wo yɛtete ho de saa na ɔman no asɛe nkurɔfoɔ yi ba yɛbɛkeka aborɔfo bɛkeka ɔmo sisi so economy ne nyɛ sika na yɛ hata yɛba yɛbɛyɛ ɛne yɛn nyinaa yee ne yɛkɔda ne de ma wɔ mo ɛnɛ yɛgyina he $1 to cedi 16 cedis now no the last check say yɛkɔ 17 Ghana cedis ɛne yɛn nyinaa tete ho yɛnka na do de yɛ akyem ni yɛn ayɛ die mu a yɛpɛ yɛn ayɛ die mu a osi akyi nya wo da ɛhɔ na otafre ne mo nɛ mo hwehwu animu ayi firi so yɛ wie wo da akyinti no yɛmfa de aka ntoa so Jubilee Hospital sɛ menka nkyerɛ wo sɛ de anɔpɛ ya blazie no umpom dodo wa hwɛ ntimi ntie bi ɛne nti ya no aba no hɔ no apɛ wahwɛ why mom yɛnkɔ yɛgye wato hɔ ne ahwɛ ama ho atɔ gyina hɔ na gya yaresa lab test no nso kɔ so pharmacy antenatal care ne postnatal care no ne nyina kɔ so mepatɔ wani anaasɛ wo sene hawa ne nyina wokɔ Jubilee Hospital on bɛpɛ wahwɛ ama wo ho atumi atɔ insurance yɛgye aban deɛ ɛne ankrankran deɛ ɔdan boabo amantra ɛyɛ twene kɛseɛ no so hɔ ɛna wobɛhu ne yɛn ya no afrɛn wɔ 0244 575799 ɛna 0241784645 Jubilee Hospital no na ɔmate atom yɛgusu ɛka pomuden ho asɛm deɛ a Discharge Herbal Center ɔmo osuhum Hamza Street wɔmo na ɔmo de the new best man capsules no de aba ɛboa mɛma epagya wɔmo mɛma yɛ no ɛma ɛdan mɛma yɛ no adi ɛma ma ɛbɔ wɔmo aba so paa ɛne nti wusisi ana kokora ma bɛtɔ wo ntɔhwem mepa kyɛw gonorrhea na syphilis na tete wo okɔdwo nso so a wo kyɛ paa wakɔ no atekɔ sperm count na ɛkɔ form ɛne nti ɛba ntimi mmɛm premature ejaculation mekobi man so kwan mu ha no akogya yɛsi mepa kyɛw moma mo nsanka the new best man capsules no na enyi saa wɔ haw ni nyinaa ɛmfɛm free hɔ bɛɛma deɛ ukɔsia nimu a ugyina mɛɛma nyinaa din mu nti ukɔgugugu ho animu ase a mɛɛma nyinaa na wotwe mu pieto fa nwea mu no saa werɛ ho sɛm no ne yɛmpɛ sɛ bɛkɔ so ɛne nti ne yɛde the new best man capsules de aba medɔfo akyem dan ha yɛbɛkɔ LB amoafo Chiniba Kennedy always Chumesi Drugstore Kofisco EKS Simin Old Town Zango Junction Masari Pharmacy ɛwɔ nkwantanum Kedefoɔ ɛkɔ Martin Kumi Mr. Anson Harepel Pharmacy Koforidua Delight Pharmacy Bernal Pharmacy Gapson ɛna afei ɔhene nana nkran so yɛwɔ Repass Nana Boachi Kingswalk Herbal frɛ yɛn wɔ 0244 966043 0208 288099 o fresa number we abejo so ne atumi aboa wo Akim State University College admission ni guso ekoso 2024-2025 academic year fresh students yeguso ayeje wo mo wo entry requirement ni nie SSCE wa C ABC ene kra wo ampache obetumi aba besua de first degree programs na ekoso final year students ya mo tro SS eye wo mo nso hwe no mepacho nso betumi aba beto a waiting form HND diploma holders also betumi aba na 2-year top-up programs no mababa beye bi your professional programs wo ho ICA Ghana ACCA CIB CIMA ni nyina ekoso kama mature students no 25 years and above mepacho nso betumi aba na waba besua de okra de wo ba ehun hia se wo de SSC ana se wasi no de beba
and one says street obetro entrance exams na say wona wo kro no ya ye nhyehyɛ ne sɛ de be ya suku no obi abetumi akobi ɛni nte bia wo yɛ adwuma adwada kopim fiada ye the weekend school ne de aba memene da ne kwasiada lecturers ne ba be kyerɛ ade ma wankasa ho etumi ɛbae wo me pa kyɛw sɛ wokɔ Akim State University College a ɛde sɛ de wokɔ Kwame Nkrumah suapon san sɛ wawie wo suku ni nyina no abodi nkrataa no wo mo ɛna ɛde ɛbɛbrɛ wo baabi a wobɛda nyɛ ɔhaw ɛboɔ ne nso da fam tie bia wotie me wo akyirikyiri baabi na wo ba memene da ne kwasiara na wo ba obenya baabi ada sua de ama ho atɔ akyem asene yɛne nsamampo no ne di animhwɛ yɛne nsamampo no ɛna edi animhwɛ me pa kyɛw ya na waba na o form so abɛpeke sɛ website no so na wopɛ sɛ wokɔ de a www.asuc.edu.gh wokɔ ha nea wohwehwɛ bia no nsa ebetumi aka afei yɛwɔ programs ahodoɔ bebree nti woba business programs na yɛwɔ Bachelor of Administration BSc Accounting, BSc Marketing, BSc Banking and Finance, BSc Human Resource Management ni nyina ɛkɔ so engineering programs no nso yɛwɔ BSc Electrical and Electronics Engineering, BSc Computer Science. Me pa cho ba nia wo pebia no twu so obesua ne kama. Ya hotedin yese Discipline, Excellence and Development. ASUC, the greatest name in university education. Yemfre wo mo 0558 633957 0558 633957 and a 0207 3787 0207 163787. We a numbers ya be friend Akim State University College. Omwetibi aje woso. Enuanom atena ase. Enti de ubon krata no ye beko na yakwa e de amount. But in the meantime, ekuafo me kanfu HJA Africa. Womo organic farming area. Utwani ti afre ne se offer ne de amount. Die di kan e natural. Yaka se bibi e natural se yemfa abefo ne bibi fufuro bia miremu. A multi-purpose and your person be able to media a liquid organic fertilizer a cheap essentially effective na a bois emma uniabano a so a kum and more aya no mo to share nearby you dear dia near my dear dianesuano a kumumina na you went through more diabano to me as so kese na Ghana as ye share nianini queer juman some so one more dia firm fidium aje atum Sanso Environmental Protection Agency so agya tuma mayen abodin enkrata offer no cheap 1 liter ubetumi e de gu 2 acres so na aboa mana so do so 100% Ghanaian 100% natural eniti mu amodo emo eburo cashew mango cassava banche no mu amodo cabbage tomato onion watermelon ana cowpea nkatie bayire ana soya bean emifuo moma munsanka bi nemwa oman mu ba bibia ye ton kuayo ho nioma okwa eyade a offer no onsa ebetumi akabi nemom atem dan ha yebeko Tales and Details Agrochemical omo odan main market ho sanso na ahoto agro ewa atem dan abenasefo beko Mr. J ho asama kese yebeko Farmers Home na achiasefo akọ Biski Agro New Ebrim beko Magina and Cocoa for Harrowford on a Crown Filling Station and a DNM na fi abemu yako Francis Agro Yemfre HJA Africa it was 0257 315132 0257 315132 we a number we be free na won etumi age wo so afia ampofowa atena se sanso so ena kwaku enin kusi buadum atena ase oba pa Maakye ejo opani bibi aboko de nyame adom na so nyame adom so ho ye pa kwaku Maakye na jo so befu no do otu ho ye se bibi aboko de bibi aboko afia di ne hwe ose o ye no de ni fa ne super so no so na wo hwe as a miss nya akwa no wo hwe o obezo che se wa konfanti mema aba ahwa yo na sisi ya no enfanti mema won so ne yese galamsey no so aduru ho no Central region so omo ye but boys no bu so Central region mo tu galamsey won
me ko shesha boys in bebre omutu bi but me Central region. Ba o man chem so mutu o Central region o man na so mutu o other region minim Because Central region but the boys in the pan ho no. Central dey na minim so mutu galamsey or Central. Because me Central dey minim say e can Central I more of a couple so. But omo map no omo what to say asin fusu ni na se for no de ho no o can say galamsey bi a metimi age wedi but na minim say Central region in general no Tunisia nkotu epunu mu anaso nkotu en je say wo dwen wa nti ase o endra Ghana water mpanimfo e wo ho no mo say anhwe yi a ensu ho bekwatwe wo Central region boys ni nsu nyeska wo mutino mani che galamsey no hwe masa show ankofo ye no na galamsey no omo mutu no kra no omo expose wo ho to danger o because me hu video bi say omo rapid ni mu a omo ro omo ho amane ka omo box ape o ro ho ana ka omo box ape emu nsam de bebre ei emu nsam de bebre I see nkwa enso sika omo so mbetu awu ade de bekum kwase ya yo ya na ya say wo be kwa kotu ade na be ka omamu ni nyina ya be ka omamu ni nyina yewra asi edu nkatia e kan na asem se kwase ya bi nti serious o serious ba asem na ye kan sa na ehu ensuo yeni mre ho ensuo ei na sisi ankrapo ensuo se de to no he nam na ne me ka ho asem ni ene eden nam se ye so nam na egu ensuo mu no oma tu galamsey no a de ama omu nsuo no omudam na ho no na be de no man mpo yakoya nim nti enam no ne da atecheri mu saa no omu nya nsuo mpo onya nsuo no anom nti omu nyina force wa ba beda bontia bewu be no mi o die ne hayen nti omu enam ne dimirika free afro ni mu ba konkon so abewu because ya poison baby a wote no amfa bibia sikana na target na me boy enya boys na me target o say boys no mo kwakoye bia bedie no enya mo na me target no no sika ya odikoto concession oni sika odikoto excavator empanimfo na egu Jubilee House no e tu galamsey no omo na wose na na ado frɛ wo mo no mo ye meeting no ka che omo se mo se wo man no abani nani mre so betu ase je se first kwade na yewu na ye beto aba na nsan o eyemo chese bremu ebi o metwa matumi ye se ani beti kakra hwan ye beto aba e kwade ya yo kwa da ono do beko da ko ya kan me do beko ada o ye beto aba e die ja yo ti so ma je gum ehu am pe bi akodi bro nya ayi mo me enkwamrai ene de bokrata na em se de ba na ihye da no so nti yantim free ho ne yemfa de akanto aso okay no me enkwamra anapa no wotwe abapa minute aduonu ba ko yematiefo ni na chema makwaba de ban hinkan 93.3 FM so de bokrata awdo badwa so na poso ene asi adwa no pai medin adikwaku enin kusi bu adumene afia ampofoa dem de hyase eye daily guide de bokrata daily guide de bokrata de soafo hwe atentrene so owura Godfred yebu adame mfoni aba na mfoni a omde aba no matwa to ne nchen se papa echema ewiase ni na ebedin sawoso abom yebe bibia abom bibia ne entiase yebe bisebisa ye ho ene saa nneoma no ose ebeboa pa ama awudifu a ewo wiase anum se no ejapade bi omo ye ene nsamone a womde nsamone no ye japade omde saa nneoma ne ye ni na no yebetumi atrezi akwaku saa nneoma ni na nti ose ye ne saa ebeboa pa na NPP walewale primaries no ena womo kyese court ahye se womo nsanso ento abani bium daily guide de bokrata ena ebo samani Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Frankatunima NPP amanyuku papa de atudwa kyerɛ sɛ Ghana ehia possibility leader unipa owugidi sɛ ya ebeyi kandini a owugidi sɛ ya yebeyi saa kandini ni bi ene ehia na enye 24-hour disco eno ne asema Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia eka ewo daily guide de bokrata nim anopai mekɔ ngramumpuni mantemu a
Domi Kwabenya Abeton Peswaso. Former Speaker of Parliament Ura Mike Okwe. Neba IFN Mike Okwe Jr. Yasene campaign wa launch na light jina suni ni pe guga no se ni MPP Kales no esu papa. E wo daily guide de obokrata yi anim anopai. Daily Post the obokrata no ena mede to aso ne nsema wa nyina yisi se ya yimienu pa bi afrim. Na Zimbabwe yasi Zimbabwean University wonom abo Professor Nana Jane Opoku agima omato ne badin ewo university ni mu a yasi Student Leadership Award bi yede mamidi na atoso yede ho asem ato anu ma chese Zimbabwe ena say Professor Nana Jane Opoku agima waduro. Daily Post da obakrata no dia bobra bi nso atworo nkrata tintim nkrata se owura kandapa National Security for mfi o mani na Ghana si abato ho nkrata nyoma de boa ma abato ya tuni yiye nkrata no ho nsenkaye no nyoma bi ekoso enkoyie nti no mpanifo mfi o mani National Security mram owura akatapore ono no waka sa asem edin no obo esa akatapore akatapore enti owura akatapore na atworo nsem no edi akoma kandapa ne ho asem krata edi aba na yesi electoral commission for so age atum se mistakes ye nsiesie bi e o se koso wo voter registration no voters register ni mu wo mu isi for na age atum se nsiesie bi wo ho no se koso wo voters register ni mu a ni nyina kwafa ba ye NDC fo nsem bi o mo kan fa ho a se electoral commission age atum sampa mfunso wo voter register ni mu krata di mu nsem aba we ye Daily Post da obokrata anape. The Daily Dispatch the obokrata na mikom na mekopusiga yesi ukopusiga mansi ni mu a abato komisa boss a ohono no ya suspend no the enti on suspend ne say wa transfer vote illegally just one family kwanso and transfer sa vote voters no wa transfer voters one family kwanso nti ya suspend no say onya na dwuma say easy boss ho asem the Daily Dispatch the bokrata de aba Pusiga district eno no Frankatunima NPP amanyoko Dr. Alhaji Mahmoud Baumia say refie de honomo na say Frankatunima NDC John Dramani Mahama ni refi no ho a Dr. Baumia so no ade adwuma we beto no so o ka ne say na penso na memuo penso fango ho bo eye den fuo shortage ne buy na opepetro kra to awunya opede ne bo den po ato awunya mpo unya bi mpo no ato afi nso otwa allowance na osanso de dum so ebai into Dr. Baumia se o kai kane mampeni John Dramani Mahama say nioma boni bi obegya gu Ghana ene wabo miensa peso e de ama no nti eye onam na okasa onwen kwa akire hu no say we ni na no o de Ghana for abefamu pen. The Daily Dispatch de bokrata ena ebosa amanie Dispatch kroya e kire say okọ epuema ntema mansini ba kwa di suhum abeton peso aso suhum abeton peso aso NPP mrahye bidwani ena esi wanfo obuo baako say ama Dr. Baumia o say still obekọ independent obepre independent tumso moyi ne to akonya nti afi esipe ne mrahye bidfie ana so okọ mrahye bidfie se NPP ni no apem na otum se Dr. Baumia ne nakokasa nso papa yi amfi no da o so edian independent na no beko. The Daily Dispatch the bokrata emunsembi eno no. The Daily Searchlight the obokrata no na mede to aso kopiem ewo Ghana Airport Company a wonom nyoma nkoyie kura se ne pa nkoyie economy ye wo hono nya kura wo msika se mate abafom se hwia ye se o mahwiri sika bebre ni nyina ye se audit ne ba ye no mo kire se COVID-19 ni ade ekeke ka ho bia enu nti wonom anya sika pem a no wo mu susu so mo sabeka Attorney General so ye se wa address Cambridge Economic Crime Summit bi wakobi ate se wode na no disem akwakotu dwa ho asem eda ha Virgin Atlantic for so yesi wonom air launch daily flights ewo Accra
uze wiem shan ekuo ya wonum eba bedi juma ewo Ghana se Virgin Atlantic ho asam eda ha timi se business nko ho asam no beka the Daily Searchlight anape pen ultimate paper last but one and pay ABC News ajinyame na chance de ABC News the Bokra Times Modiaba no ebi running mate ma Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, Dr. Matthew Opoku Prempe, dentist to running mate. Owura Matthew Opoku Prempe aka Napo busa John Dramani Mahama say into ordinary 24 hour no. So oba say ampampo the 24 hour ne ba. Oba den arane night clubs. Eni ne dum so de ba Ghana no. Oba den pa no arane ama sa 24 hour economy no etumi abam ama no na posma obusa John Dramani Mahama Frankatunuma NDC eno no Frankatunuma NPP amanyoko Dr. Bawumia kane vice president no o cha say free SHS abebwa na won beka wasema no pa wi anwumre omanfo ni hu nsem na nso so obesa tisu biem o si free SHS abebwa papa improve Ghana ehumasua na ama emuni pa etumi nya nipa so etumi nya nimde kakra wo entoso school mu a wo mutumi wie asomdwum no eno so ama akwani mu papa ti Dr. Bawumia na AD free SHS one dance ewo ABC News de obokrata yi emu yese poe mantemu ebe host second edition ano no ye 2024 regional town halls ene dwumadi be koso yese be koso ewo epoe mantemu afi de poe mantemu na wo mu eye no ABC News imunsem eno no the editor to a daily graphic da ubokrata no daily graphic da ubokrata no eno ene ye de to aso na say cleaners region mantamu a emutie ho campaign ahodro ebe kwaso a nam so masoafo apao eya abedwaku a nipa nkro ne wo mu omoba behwe edisade ne hujuma ho asam da ha say ya ema mi Lydia Sayram Hassan soafo hwe ahunidie di nsuwansuwa nsam so mfoni afia ho na ncha ha no mo anso ene yesi NPP wale parliamentary primaries no omo sa ba bekobio ho asam eda hanum say kratai ede aba sanso ena eye attorney general kopiemu ewo Gambridge Economic Crime Summit na sia nsama hudro bi ode akwakoto dwa obu on mu anasem kokoda koto a yese ujumfu nso otumu a asotwe a de man etimete so osesa de no nyade a ese eboa ti ehun komodie da no mo gbagbraja nti kwana kope daily graphic truth and accuracy every day ne tumunche ye de si okay me da si bebre campaign gusu a ekoso oko NDC afemu a wo mo Frank Akurafo ni na be di akire na mu na no sei mame Professor Nana Jane Opoku Ajiman ko Zimbabwe na Zimbabwe no koye no se bibre mu nyina ema wuku bi omo twa ne tia frɛ no wo a ono na no ye kandini ona na odi omanim na ode ne dwumadi abawieye nti omo koye amamre ne amane de man no kama oba ne campaign otoa so so fa Professor Jane Nana Opoku Ajiman wa me yahu se ono no represent a certain constituency which is Emma and inti NDC for ede Emma ensam nyina de amano a onam campaign yi mu yi oka nti owurewura mu na oni ma na kasa oba MPP afemu a me ka we ne de aba besi asem aso ma bi sami nyan mu questions oba MPP afemu a yirim say Dr. Bawumia or economist minim so da so ye dia but yirim so ye economist and so opo obi a obeka ne ho a obe compliment no ama the campaign no aye kama and yes okay nti mo kofa hwan so mo kofa Dr. Matthew Opoku Prempe no so okay and go for kasa bibiri say there be say wo di Opoku Prempe Matthew esi ho na wo di yewredu twum si ho a ade na se mo perani mate a obe compliment a ampampampa mo nkofa adutwum enom si da bi na pono
what certain yibi our de baba complimented Dr. Bawumia ne yesi ate. Enti owura na podien na de baba complimented Bawumia campaign. Because Saboba Kaya 2007-2008 campaign a course between Nana Do and Dr. Bawumia be prove so no be for economy side. It's then a symposium, town hall meetings, and all my lectures, all display intellect. No crampo boy because no sign appeal to the academians for no. It's not also a constituency or campaign the chere won or contribute or can who be Nana Dankakra be we need 2016 because of the effort any nearma or yeah. The question now is Dr. Napo dear no knows what they table so. Tears over complimented by Wumia. And you are no expertise you are able complimented by Wumia near the idea. I know then some phone call. Nanam Dromo. Akwaji HIV draw. I know you are able complimented by Wumia dear no. No you na say you any serious political party will not choose Napo to be running mate. Some a serious political party are all choosing Napo. What are you bringing on the table? Then what they table no so. Table ni do bia de bibi ba so why. Enti ono no de no de ba. Na drobo a. Okwaji HIV adro. Ya kunu and isi fu akunu. Say na. Afin ma gya ba so. E ka say. O chese onyina stage so nka asembia. Sebia. How we me Matthew Poku prempe. Makotena ase a. Me ba me boa me boss na sa how we ye afiri ho. Menti bi da o. Da bi. What? Oh, there be Ebia na. We asema yeka. Hey, Adio. Who's a Mami Jenny? Mami Jenny on your politician. But Odini lame. Ya de march in Sano. Women's Banky or no one all treachery mua our can once them. Nti baby obeko bia any a may die ya no kan. Or say ye ba make what catch the mirror. Say my ye bre. So no dear no. But mommy, we should be very serious. Oh. Serious. Then an apple bring you on the table. Say be a means so policy we me ba me de be boa me boss. And now me boss cry policy no ma fa ba ko amenya botra me chirechiri mu. Odi nkranhya. Me shop say wo campaign start here cause no mo so mu yi ni say running mate. Me shop e ba ta hye wo mo ho. Me shop o say wo cry na wo fa policy ni bi. O fa bi ma because papa yi papa yi on say ba wo mi yin. Otumi de insesi ni boka say policy is 33. E no de bae. Enti say wo cry na bia wo ni policy ni bia. O boss nso akasa bebre. Ade na wo fa ni message ni. Na wo chirechire mu. No, okani nyina. Okani nyina. Okani nyina nda. Okani nyina na o chira beka. Ayo o mu didi jadi. Ali no onkani nyina. Onkani nyina de. Oh, and o chira wakade yin. Say ha na. Elo okun we na. Na no dey campaign message. Campaign message. Campaign message. Na nipa gu ho no mo abeka asam. Wanya nipa dom say. Ama mo de o maso afem. Ka samu na wura mo no mo convince o mo to afi wa dan historian afi na de nananom nsam na sensu nananom nsam kwa o omukun enu omukun na drobo dabi omudi keku asofo no omuwie omuso omu ba NDC for ba ofeni say kremofuo anson dan nyina omu bebubu no mo de esi mo wei we enti yadi na po ba na po the perfect pair no any so nonsense ya pipi ya do mo ansam ba na ma perfect pair kwa na nananom mete so wo ka nananom abosomfo nso asem bi wo ebobuno onu asunsum nkomo ya ne de ya ne da party to asunsum nyoma eni je ho sunsum nkomo ya ne de no odi nsamanfo nkomo no
enye o sha se no kwa tum se mwa enye it really perfect man. Problem brain yeah it's a problem brain area MPP awie si amako ne adu se perfect pen ni nie pa wo mo present the abre kire Ghana for there am ka chukra ye na sanke amokachi na bi ko di la mu akoto aba me se na pa convince me enti me koto aba me da beto ama no awurade nyanko me meto ama no na na drobo ni na ayi no okoje HIV adu a yeku ne kwan mu no me nti asem we mpuda wo NDC for say wo mo ba mosque no mo kra mo dan no o mo bebubu ni nyina de ayam wo kire e ka sen omo se na na drobo oh upe mocha na sit there bi no manche so hey we ma 3 months krendu less than 3 months out of oh yesu ba me nim to me kura omo ne MPP for ni bi kasa chese omo no asad no ma fair you but ya share ground so ne djuma omo yen so a mi mani no space ya share media mi hunu sronko kura but wo show omo kasa no ase o mahu bibi aso mani da bibi so mi nim ase bibi kura wo mo because Martina say adwen ho ase mi nim so him no the ticket of the ticket of MPP 2007 2008 Dr. Bawumia or said that for campaign ni fa bi so sure ye kire economy mu na wo my slice ni atwi we wura na atwi ono nso no de ode ba be kan na na ado de ho ode be complement na na ado de no no etimeti wodi na me say no mo di na po dwan nipa ho yi sunsum sam politics sunsum sam wo mo sunsum sam adi ono na po ni in charge of spirituality inyo wasan ne nsamanfo kasa na do ye de asese anyo anya kura nya ba vi mo de kasa so yo mo nya free him ti me busa mo senti ayi mensha sa to na o ye campaign sen out me wi asemo zenya de bi mu kire se o mo de ha de o mo nya campaign okay entu tam obi a de ne ba obekọ em beto am ya yen campaign po ebenya entu o mo horo mo nya campaign okay wa kan sem entu nuan si ayi baba strong hold na etufo na etufo wie ya say me de kire ma me nsen ayi na sana Nya sure so be ko bu bi man say we mu nyina ye signal o e kire nkrofo yi ba minim de o mani da so ye nim ni ejeje wo m adeso na mo de bre minim tese me dwere wa adeso pa na mo de bre ye nim ni ejeje wo m o na ka kwade nka nyame adom akusu na ba omianu mpo ese oye na no be kan na adom no hwe na po onya obeka Dr. Bawumia ho onya sai o ade ade ode ba table no ba fia so oye ukade wo apomudin background etin kamera health center no mpo anka me no kra no anka you focus nyina nye health mo to say the mami ye targeting men mo ben no so no mo na ka ba bia be fa bia na bi dia kire on to wom na egu acho mutumi nka hwe wo aburo se sram na obi o machi wo mo fufuru we nu a choboi jai oh dia tra o ma aburo se sram o be gina stage ni so choboi mo free sound de oni mi de mama we de koye mama Bawumia vote fa chiche ka sen ka sen edi yoradu hu yo etinka wo kra de nka wo ye healthy anka be bia be fa bia health na ka wo health agenda 111 no ye be si ye be vie kaka so na wo chire o be se o sin fita weyi ese wa bin won o dentist wa bin won etinka wo sen ka no chire uni ni pe wo problem was ho kaka ntini ato aba month bia ma horo mo sen month bia ba horo sin free kaga na obi hu bia fefe enya nze oni obi kasa ne se ho pa na wo de wo na mo ensamanfo nkomo na adi just enya kura o eno sango over the bar enya sani ya politics na time kai esu ka first kwa nka ye o na e free bra ye wura attachia be se mu no samo se campaign mu hu so afa na mu be hu so ye saka 3 months o wura attachia be se mu no afa ye se we mu nyina tu agum so mu nyina nya bone anu mu bedi ya no mo twen opani baako wa bie kwani wa be bu ade na gum tire ne omu nyina enya se no ye na running mate
enya kwan a woso no so kyerɛ sɛ ye me be boa me wura ni wo de okura na wuni bi a wura de no de aba bebre no fa ba ko mienu bi na ka bebia obekɔ bi a o ka ho asɛm wo de da bi ugya anu si hɔ nana drobo ho asɛm nana drobo akɔji HIV aduru a sense amanfo na kɔto hyɛ ne kwan mu o sɛ de na kɔto wu history I don't know ɛna we mo kum asɔfo we mo kum malamfo na yɛde wo mo so mo ba mo be yi mosque ni nyinaa ba besi mokyere eka sen running mate na nka ma party foot soldier nka ansem some be say no ya na o mo no mo ka hey serial call it's that perfect combine any any ba we mi abregu say bia 3 months aka na ba we mi anam ono no chia mankrofo ekoma to mo yem no no opani nsu na mu akire galamse no ha ono nso ye ne saa tugum sano ye ne any mo bebre ye papa adwuma na din pa adwuma de ba minim strength na o manya mo de ye obere ka san nsem because o mutumi nka mo no kore because Ghana yan se ya setena mu nye mo nso na mo wa ben yan ya setena mu nye obi asu na mo ma setena mu ye o o mo se ba si ya no so na mo be pe gogoro moti wa setena mu ya we okay asi yenso ye be to aba no o ma setena mu ye pa so ma setena mu ye na mo mfa ye kokoro moti ho de ya o ma komo ni wo mo akomo ni wo mo na komo de mo mo na mo ye mo komo mo de ye didi ono komo ni no napo da bi hwe se de Kamala Harris ye campaign awura di nyankopon fe akono keke hwe se policy ye campaign policy na we die onkasa ho nan da bi ka wa wie there's a some no kan kran so kra wonte mo eremne sao wo ma bre wonte hwe asam no wonche waso a wonte o da bi wonte hey we have the boy yetu amufuo yetu amufuo no mante ena kwa kudi didn't na menhia ho no ye campaigns menhia se no ye campaigns because I know ze menhia audio otumfuo nti no motoma no otumfuo nti nti no motoma no hey na ye fi ahemfie ne kasa se ne ye mfira ahemfie ewe na na hwan tete ye na no tete ye ye eguma tete ye de mu gya ye a ensam ye be keka bi egum ai steka ofra ahemfie kuhia kuhia no so ho wono so ben hia eso no ben yi kakra okay oho no kuhia eso no ja bro fu akra bi tu helicopter wa mountain ngam mo stre eso no ja ba kutu wi a na yaka ho asem no asa ko fa ba pa no de ofra ba se ene parliament kwa setena enti e bia no mo kwa besa be ja ba kwa hey MPP hey party MPP party ni oh there be party na yo mobo onim die enti a omo di sika wo e de di yimpanimfo enti the right people no unya the right people na wasen comedy party na anymore no omo nyina come and watum look at a fine gentleman boachi ajakon yehu sa we a fine gentleman and ye twa wo so ntentem hwe kwan mfa so mi boachi ajakon free mu boachi ajakon ye rani mate asense me bekọ kan o se che me nsa bonsu o ye rani mate bekọ kan nsa mi papa do buri hu ayi Bekwai MP Joe Wise bekọ kan nsa mi ayi kura kaduchum e rani mate ya Oko kana na tu muso de friend na de. Ana tara drobo. Kwaji HIV edro. Sa se mo mi re fit. Ana yekunu. No de wa de ku no. Ozo ku no. Ado mu ku no. O kwem. Kwendro fie kra. We ya di vote. Ya di ya ko. O kele bi muso say we dey ko so. Ana we be dan crofon so mo so be gbaje so.
na me ya na ma werɛ ho ne sɛ wote so obi ye dede pa or kaseti aba and yes or kaseti aba like why very tough on government na saa nipa no mpanimfo ne frɛ no na ɔma man appointment and I say bi ɔma man bibi na fe ne kasa asesa yes good saa afo no ye frɛ ɔmo sɛ me pe bibi adi ni amom bibi adi no ma koma no atum but saa foot soldiers no a ɔmo nso defend party no a bepem saa abiri ya ye ma ɔmo hwe ɔmo nso ɔmo nya hwe data kra no a yesi fa kokɔ twuroko di obi atem no kra no sɛ sika ne ma na still ɔmo defend party no ɔmo ye frɛ ɔmo sɛn di mempo ne ye de baba ɔmo ni eh obregu ɛno ne obregu ana sɛ sansan kroma and wa wunya hwe ɔmo de ekogina ɔmo anim ɛnyɛ campaign no wonam padwuma ɔmo de ekogina ɔmo anim ɛnyɛ campaign dabi wɔn ma say tu ɔmo wɔn bɛto amo sisi a ɛnyɛ campaign ɛyɛ o years to come the Ghana be no years to come the Ghana be no ɛyɛ serious o deɛ bobɔ ba no sa na deɛ bobɔ ba yɛ fɛ now the emphasis say show like you should be very, very serious here me mfa obi feelings ho so obedi matem so ni matem e wa wasem a but ye mfa no say akoto aba Dr. Bawumia Wini president vice president na po HIV what's the possibility to nya vice president no so a yo be ya sensan hey because when you to me what's up when you to me mo ho onya mpo na odi ahobrase na ahobrase mpo ni o onya mesum mpo ni na be ye kromfo